so beshawa. Oni obi ani meeting ye. Oni obi ani nkonyasie. Oni obi ani nchechire muda. Onyame ka na wako. Sonya kuponga so beshawa. Oni obi ani meeting ye. Oni obi ani nkonyasie. Oni obi ani nchechire muda. Onyame ka na wako. Intimity way. Semraso. Naso beshamia. Oni obi ani meeting ye. Oni obi ani nkonyasie. Oni obi ani nchechire muda. Onyame ka na wako. Intimity way. Semraso. Naso beshamia. Oni obi ani meeting ye. Oni obi ani nkonyasie. Oni obi ani nchechire muda. Onyame ka na wako. Okoko na de me beko. Na Yesu ade mi wa dance ye. Na Nyankopon asan ase. Oni obi ani meeting ye. Oni obi ani nkonyasie. Oni obi ani nchechire muda. Onyame ka na wako. Mami tie. Okoko na de wo beko. Na Yesu ade wa dance ye. Na Nyankopon asan ase. Oni obi ani meeting ye. Ufi abai fo nim hu bida. Onyame ka na wako. Intimity way. Semraso. Naso beshamia. Oni obi ani meeting ye. Oni obi ani nkonyasie. Oni obi ani nchechire muda. Onyame ka na. Onyankopon na ka di ope. Ka di ope ni ope. Waka so beshame. Oni obi ani meeting ye. Oni obi ani nkonyasie. Oni obi ani nchechire muda. Onyame ka na wako. Ti ani ayameda. Onyankopon na ka ni ope. Ni ope. Waka so beshame. Oni obi ani meeting ye. Oni obi ani nkonyasie. Oni obi ani nchechire muda. Onyame ka na wako. Yaro say intimity way. Semraso. Naso beshamia. Oni obi ani meeting ye. Oni obi ani nkonyasie. Oni obi ani nchechire muda. Onyame ka na wako. Sonya kupanga so beshame. Nanka obi sa onipa. Onipa beka sadabi. Me kura me ne wan. Abusia be na me frimu. Enton be na me bo. Odisia be na ne ba ne me. Na so wedi ye David. Oni obi ani meeting ye. Oni obi ani nkonyasie. Oni obi ani nchechire muda. Onyame ka na wako. Tie. Sonya kuponga so besrawa. Nanka obi sa onipa. Onipa beka sadabi. Wo kra wo ne wan. Abusia be na ofrimu. Enton be na wo bo. Odisia be na ne ba ne. Na so wedi ye David. Oni obi ani meeting ya. Oni obi ani nkonyasie. Oni obi ani nchechire mu. Onyame ka na wako. Intimity way. Semraso. Naso beshamia. Oni obi ani mchejia. Mede oni obi ani nkonyasie. Mede Nyankopon ka so beshawa. Oni obi ani meeting ya. General oni obi ani nkon. Oni obi ani nchechire mu da. Onyame ka